Okyeame, yɛma Nana ne mpanimfoɔ nyinaa tena ase. Sɛ nnɛ anɔpa yi muhu yɛn ha a, na nneɛma mmienu anaa mmiɛnsa bi na ɛde aba. Na mɛdi kan ada mpanimfoɔ a me ne wɔn no adi akyerɛ yɛn. Me a megyina ha yi, me ne headmistress a meda sukuu no ano. Wɔfrɛ me Sylvia Newton. Madam, bɛbɔ wo din na kyerɛ me. Ananom da mo ase. Me ne District Director of Education, Atwoma Kwanwoma. Pakyɛ yɛfrɛ me Doris Ofori. Pakyɛ yɛfrɛ me Abigail Efe Mensah, Assistant Headmistress, Admnistration. Francis Obisai, Accountant. Nananom mpakyɛw yɛfrɛ me Selina Afriyie, Assistant Domestic. Nananom mpakyɛw yɛfrɛ me Christiana Ewusi, Assistant Academic. Nana, ɛne yɛfrɛ me Afia Kobi. Nana mpakyɛw yɛfrɛ me Osman Himayet. Mpakyɛw yɛfrɛ me Osman Himayet. Mpakyɛw yɛfrɛ me Gloria Anyelebe. Nananom mehyɛ mo yɛfrɛ me Benedicta Oduro. Nananom mesrɛ mo me din de Akwasi Wusu Bismarck. Nananom mo ne deɛ frɛ me Ferdinand Sam meyɛ tikyani wɔ sukuu mu hɔ. Yoo Nana yɛda ase bebree yada yɛn ho adi ɛna anɔpa yi na yɛde yɛ baa ha na edi kan yɛba abɛsay happy birthday ama Nana ɛɛ yasrɛ Onyame ahoɔden ne apɔmuden ɛde ama no ɛwɔ n'akonwa a ɔte soɔ no so ɛno pa ho a Ɛɛ, nkyɛe yɛwɔ sukuu mu no yɛhuu sɛ mfidie akɛseɛ akɛseɛ bi abɔ awura sukuu mu hɔnom. Wɔbɛyɛ dɛn a yɛn sukuu hɔnom akwan no na Nana asoma sɛ yɛmmra na yɛmma mmɛyɛ asphalt mma yɛn. Ɛfiri sɛ yɛyɛɛ asphalt no, yɛnnante atɛkyɛ mu nkɔ dormitory bio. Yɛkɔ classroom a, yɛ kɔn da ho, yɛ nante fast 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 because asphalt no ɛyɛ fast nti yɛ nanteɛ no nso so ayɛ ha papaapa nti ɛno nso so yɛ bɛda Nana ase ɛwɔ ho wɔ ade pa a wayɛ ama yɛn. Nnura nko ara na wɔn baeɛ sɛ wɔn ba abɛyɛ curves na make ama na ayi ne ho yie ama no ayɛ fɛ nti yɛ baeɛ a yɛ bɛda Nana ase na yɛ kura yɛn nsam nsa wei Sɛ ɔredi apaeɛ a wakae sukuu no na birthday cake wei nso so sɛ ne bo fono no a watwa kakra de ato n'anum. Yɛnim sɛ ne maame wɔ ha a nka ɔbɛyɛ ɔbɛma no biribi saa ama no adi. Nea nea ɛdi soɔ yɛ anwanwadeɛ a sukuu yi nana nananom ne atikyafoɔ a animdefoɔ yi a yɛfrɛ mo engineering club Owura yi a ɔwɔ hɔ yi a wɔfrɛ no Sam Ferdinand ne ne tikyani a ɛka ho no, ɔbaeɛ na ɔde ne nimdeɛ guu fam. Ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ ne mu sɛ ɔde ne nsa ano bɛyɛ hyɛn, wiemhyɛn ama no atuo. Na ɔyɛɛ saa adeɛ no, aborɔfo bɛka sɛ ɛkɔɔ viral. Ɛma ɛyɛ anwanwadeɛ kɛseɛ sɛ sukuu nkwadaa yi na ɔde saa nimdeɛ yi ahyɛ wɔn mu ama wɔatumi ayɛ afidie a ɛtumi tu saa. Ɛno anso hɔ ara, yɛda sɔreeɛ na wɔasan ayɛ ne kɛseɛ a ɛkyɛn sei a ɛno nso so akɔ amanaman bebree. Ɛma yɛhu nnepa a sukuu no reyɛ. Na ɛnnɛ yɛbaa ha sɛ yɛrebɛ introduce nkwadaa no akyerɛ Nana na yɛama no ahunu ade kɛse a wɔyɛ wɔ sukuu hɔ a atahyi wiase nyinaa na yɛasrɛ no ho support na wasɔ wɔn asen sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkwadaa yi nimdeɛ yi ɛbɛkɔ nkan na aboa Asanteman nso so na ahyɛ Nana nso so sukuu no animuonyam. Teacher, yɛgye ɔsoro ka bi kakra. Yoo, nananom, mo nimdeɛ nimdeɛ so. Ɛɛm, na ɛda m'akoma so. In fact, firi me mmofraase sɛ ɛɛm yɛhwɛ education no mu a. N'adesua no mu akɔyɛ book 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 nti ɔbɛka borɔfo nanso no ɛbɛkɔ awieɛ no na wasan abɛtena fie na awofoɔ no na ɛsan brɛ ne ho. Nti na medadwene ho a menim sɛ akyɛdeɛ a Ɔbɔadeɛ de adom me no, me nso mɛtumi aboaboa nkwadaa no ano na makyerɛkyerɛ wɔn ɛkwan a wɔbɛtumi de wɔn nsa ne wɔn nimdeɛ a ɛwɔ wɔn tirim no ayɛ nneɛma a ɛbɛtumi aboa wɔn ankasa asetena. Enti me first school a mekɔeɛ no metee saa engineering club no. Deɛ mepɛ sɛ meyɛ ne sɛ, yɛn nyinaa nim sɛ ebia anka science foɔ anaasɛ engineering foɔ na ɛbɛyɛ biribi a ɛte sei. Nanso menim sɛ akwadaa bi wɔ hɔ a ɔte visual arts, ɔte home econs, ɔte general arts, me meyɛ general arts student, nanso na saa adeɛ no wɔ me mu. Nti meboaboa mo nyinaa ano sɛ wo a wowɔ saa nimdeɛ no bra na memfa saa akwankyerɛ no nso nka ho. Nti meyɛ no saa ma no kɔɔ anim na berɛ a mebɛduu Mfakɔbi Ampem Girls Senior High School, ɛyɛ last year no, ntɛm ara na mekɔhyiaa tikyafoɔ mpanimfoɔ wɔ hɔ ma yɛde kɔtoo headmistress anim sɛ sɛ biribi sei na mɛtumi de aba. Ɔno nso gyee pene ma yɛfirii aseɛ. Nti yɛkeka nneɛma bebree bom. Ɛnyɛ project wei nko ara, yɛwɔ science project no ahodoɔ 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 ahodoɔ. Na ɛm sɛ wei na ɛnya nkɔanimu pa ara. Nti ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛn nkwadaa no de wɔn nsa bɛyɛ adwuma na wɔnka sɛ menkɔ university akɔyɛ sei, mekɔyɛ sei, wowie a na wɔasan abɛtena fie. Ɛno mmoa ɔman no. Yɛn nyinaa nim sɛ wiase no ɛnnɛ no ɛyɛ technology na ɛde biribiara rekɔ so. Yɛbɛyɛ dɛn na ɔman no atu mpɔn? Ɛsɛ yɛn nso, nneɛma a Ɔbɔadeɛ de ama yɛn wɔ yɛn nsase mu no, yɛtumi danedane ani na yɛde bi ka ho, na ɛno bɛtumi ama yɛn nso yɛn ho ahare yɛn. Nananom mesrɛ mo, ɛsiane saa project wei a yɛ tikyani no ma yɛhyɛ aseɛ no, aboa yɛn ama yɛanya nimdeɛ bebree, ɛna ɛno nso akyi no, ama yɛahu sɛdeɛ yɛde yɛn abrabɔ bɛyɛ. Wɔ daakye, ama emu yɛn mu pii anya wɔn nsa ano adwuma seesei a, sɛ mpo yɛwie sukuu na yɛantumi antoa so koraa no a, yɛbɛtumi ayɛ biribi de aboa. That's. Nananom, mesrɛ mo, yɛn pii no na yɛwɔ anisoadehunu sei wɔ yɛn so ba na yɛnnya nnyaa mmoa biara anaa nimdeɛ biara mfaa ho nti, na yɛnim sɛ yɛhia dɛ yɛbɛtumi ayɛ dɛn? Yɛbɛtumi ayɛ. Nanso yɛsɛɛ ne baeɛ a ɔde adekyerɛ no ma brɛɛ yɛn no, yɛatumi ahu sɛ adwuma a yɛpɛ sɛ yɛyɛ no, yɛanya. Ɛna computers nso a Nana de abrɛ yɛn no, ama yɛn adwuma no, yɛatumi atu ho mpɔn a yɛnim sɛ ɛde yɛn bɛduru akyire. Meda mo ase. Ɔse alupre yi onim sɛ moayɛ bi na moayɛ no ɛsɔ w'ani yi papaapa. Na wose meda teacher no ase sɛdeɛ headmistress nso maa no kwan na ɔno ara fa nkwadaa a wɔtete. Deɛ meka nyinaa ne sɛ adesua nyɛ no ne book nko ara ne professor na mmom yɛn nsa ano adwuma. Yɛn mfomso a ɛyɛ sɛ yɛse art student ɔntumi nyɛ science. Nyɛ nokorɛ. Obi a ɔtumi visualize yɛ painting, deɛ nti na ɔntumi nyɛ science ma no nyɛ? Sɛ ɔno ɔno na ɔyɛ painting wɔ visualize. N'adwene na ɔde yɛ no. Na science ɔntumi nyɛ. Ɔbɛtumi. Nti wo se mɛ yɛbɛhyɛ no bɔ sɛ wɔntoa so mɛba hɔ na yɛn nyinaa yɛahwɛ kwan yɛde bɛboa ama nkwadaa no dodoɔ deɛ ehia bi a yɛaboa ama na wɔn nsa aka. Ase me nwura ba no deɛ moayɛ wei deɛ space na afei yɛbɛkɔ o. Wura se moayɛ wei deɛ deɛ ɛdi akyire ne space o ɛhɔ na na sɛ wɔne nyinaa ho bɛkɔ. Na sɛ mo ayɛ wei ma ne tu deɛ ɛne space deɛ no so technology mo bɛsua ne akɔ. Wɔse ne tiri yɛ sɛ bɛnya Ghana ma a sɛbi ɛnya saa tipa ɛyɛ saa dwumadi sɛ ma Ghana man. So se meda wɔn nyinaa ase paa. Meda tikyafoɔ nyinaa ɛboa nyinaa meda wɔn ase papa. Sukuu no deɛ me maame din na ɛda so nti sɛ onim sɛ deɛ ɛda m'akoma so. Wura meda ase. Meda ase.